Kwabena Yeboah. Wɔde Bernard Kwabena Yeboah. Hey! Wɔno na gyina adaka mu. Kwaa! Ɔde yi God Kwabena Yeboah. Maame, abrɛ sɛ wa, wobɛyɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, Koran, abifoɔ kɔsua, hyɛnaapo ne bodua, deɛ na apɛ. Mepakyɛw mepɛ kosua no. Ɔbaa pemfo a ɔgye kosua deɛ na sɛ n'ani abere ɛyɛ abrampa. Te nipa wu adeɛ na munya. Gye. Kosua deɛ sɛ ne shenap. Gye ka ho. Asi ne bo. Asi ne bo so ɔbɛ pagya kɔ soro wae. Bɔɔdin ɛyɛ me. Pakyɛ ɛyɛ me Abena Asɛewa. Mekura kosua, mekura shenap. Mekura kosua, mekura shenap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Sɛ wa, ɛdeɛn na asi a ɔbaa pemfoɔ awigyina wogye shenap agye abibifoɔ kosua yi? Mummy mpakyɛw awia wohu me ha ɛnyɛ bɔne. Me ne Bernard Kwabena Yeboah na ɛteɛ ɛna yɛawo mamu mienu. Na mamu mienu no ɔnhwɛ akoraa no. Wabɛfa baako sɛ baako no na ɔnfa sika ma ɔde sika brɛ a gye sɛ. Nyaboterɛ nyaboterɛ wohyiaa no dabɛn na wo ne no tenaeɛ a nneɛma agye agye agu? Mepakyɛw mehyiaa no no bɛyɛ sɛ mema no sɛ 7 years mu ni me ba abaayewa no wɔ 7 years. Wayɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛw daabi. Eti deɛ ɛhyɛ mu yi ka ho a nkwadaa sɛn? Mebakyɛ no deɛ ɛnyɛ ne dea. Ah, wa yana yɛ sɛ watene tekiti kora apam no de ato bɔɔda bi so adwene ho. Mebakyɛ. Yo. Mu gyaeɛ, dabɛn na mu gyaeɛ? Mebakyɛ yɛ gyaeɛ deɛ ɛbɛyɛ 3 years deɛ ɛbɛba. Yo, wohyia no na kyɛ sɛ mote sɛ mpena. Mebakyɛ. Ɛna ɛdeɛ ne si? Mebakyɛ deɛ ɛkɔ yɛ nyinaa ne sɛ me ne ne te no ɛna ɔfaa phone frɛ ne ex friend ɔne n'agya yi. Ne ex dɛn? Ne ex friend ɔne n'agya ɔba ɔne n'atwe mpena wɔ mu agya. Ne ex friend. Mebakyɛ. Na akɔ sukuu wɛn. Ne aborɔfo sɛ mi abaayɛ. Ne ho fɛ ne kɔn so atwitwa. Kasa yi. Ɛna mɔ mi mebakyɛ me ne ne te no ɛne yɛwoo yɛ ba panyin nti yɛwɔ dɛm maa na mehu sɛ mesi nneɛma ɛna ɔfrɛ girl no ka kyerɛ ne sɛ ɛɛ wanya n'adwene yɛ nu ɔmo ntena na girl no sɛ ne sɛ de nyɛ m'adwene yɛ ne yɛn nta wo ne wɔ baa na yɛ de ɛte a wo ne na wɔsɛ forget awoɔ na ma wo no na yɛ w'adwene yɛ ne yɛn nta na mebɔ wura dɛm ɔnam sɛ wɔn forget awoɔ na ane ma wo no na ɔnim sɛ ɔwɔ ɔbaa a wo ne ne te na ane me yɛ de ɛbɛwo yɛ deɛ nti na woka kyerɛ me sɛ me yɔnko ba ɛnforget awoɔ na ane ma yɛ de awoɔ no. Ɛna ɛno deɛ wankasa mepie ne so no deɛ wankasa na mesɛ sɛ nnɛ na mawo na ebi a matete deɛ a saa na me nso so mɛtumi ama obi nso ayɛ dɛn adi me bi saa na me nso mɛnante a me nso mɛtumi ama obi ne matwe mpena awɔ mu ama wo. Mebakyerɛ na mekaa saa kyerɛ no nti ɛdidi mu ama ne maame. I love it. I like it, baby. Yo, na kyerɛ sɛ wobu a no mabu ɛno ne wɔ soɔ ɛmaa no a yɛaba no yɛho mmarima ne yɛhyia no wowe a Sompa FM. Ei! Ɛna aka saa kyerɛ bɛrima ni mpo a ne ne te so wɔwe obi a obi a so wobɛma obi awe wo ɛma ɛba sisi a na ɛno nso ɛyɛ asɛm no mu point ankasa off ɛna ɛyɛ deɛ. Ɛna mo mpakyɛ me ne no meka ase akyerɛ no ɛne wɔboo me papa. Wɔboro. Mepakyɛ ɛne wɔboo me wɔamfa ankyɛ me wɔboo me paa maa me sesa me nneɛma kɔɔ me maame hɔ ɛna mesɔre a na maba abɛda nti wɔnom a na akasakasa sie na ne maame obi kɔbɔɔ ne sister bi wɔ ɔyɛ dɔkono no kɔka kyerɛ ne maame sɛ meme ne ne ba no tɔre a yɛn ham so wɔ hɔ ɛna maame no nso bɛyɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ae ɔmfa ne ba no nyɛ dɛ ɛma ama ma awareɛ ɛwɔ sɛ mene ne tena. Ɛna saa tam so na wo ne na wo baako. Na mene na wo baako no wɔ sɛ maame ne saa ka kyerɛ me sɛ sɛ me tena ɔma ne tɔ so mmienu a mɛyɛ mmɔbɔ sɛ ɛna ɔbɛn na meka kyerɛ no sɛ wo maame sɛ sɛ me ne wo tena na ɛtɔ so mmienu a menyɛ ma mɛyɛ mmɔbɔ nti mesrɛ wo meyɛ nya wɔ sɛ nyɛ maame na wowaa no me na wɔyɛ dɛ wowaa me. Na kyerɛ sɛ wo deɛ ne nyinaa mu no a wobiri mu wo no sɛ deɛ wo deɛ ɔpɛ no. Ae na wɔ sɛ ayɛ ɛdi na sɛ ɛdi na sɛ na me maame wafiri asase yi so. Saa na wɔka wɔ sɛ wɔdi bɛrima no ne maame di na ahe wawu na ɛna maa metena ho a metena na nyinsɛn baeɛ ɛno koraa akɔtɔ pɔs na otu na ɛbrɛ me. Wosan nyinsɛn fi mu nyinsɛn second one ɛborɔ no nyinaa mu. Ae sɛ nneɛma na menim sɛ ebi a ɛno deɛ wɔbɛsesa nti no. Sɛ saa wɔbɛsesa wɔbɛsesa no ayɛ a na mowɔ saa adwene no ayɛ a wɔn na kyerɛ mo saa wɔbɛsesa ɛna wosan ne ne wo baako ka ho wɔyɛ de adwuma. Meba saa tam de ne wɔyɛ driver adwuma ɛna deɛ me ne ne yɛ dɛ ɛtena na nyinsɛn epie mu bae epie mu bɛyɛ na mekɔɔ me maame wɔ me bɛyɛ na mebɛka kyerɛ no sɛ me ho mfa me nti asɛ me ho yɛ me basabasa na menim sɛ ebi a menyem deɛ a mewɔ hɔ nom a maka kyerɛ me sɛ menyem deɛ a menkɔyi nyinsɛn no nyɛ dɛ ntum na akwadaa wei ni sua. Ɛna mese menkɔyi no nto mu sɛ na mennim deɛ akwadaa no ɔba abɛyɛ ayɛ dɛn ama me nti manya ɔbaa baako ebia manya bɛrima baako ayɛ dɛn aka ho nti menyi ngu. Ampa manyi angu no maame wanhwɛ me bɛsi sɛsɛ berɛ a mede woeɛ akwadaa no nni ne ten pesewas koraa da. Akwadaa no wɔ Ɛbɛsi sɛn? nnɛ. 3 years wɔnni ne ten pesewas da. Na ese wɔyɛ adwuma? Mebakyɛw ese wɔyɛ adwuma. Ɛdeɛ adwuma na ɔyɛ? Mepakyɛw ese ne deɛ ne yɛse ɔne ne wɔfa bi na ne bra baako abue hotel na na wɔyɛ dɛn ɔte ano but ese ne deɛ Na menim. waa wahwehwɛ no akɔpɛ akɔhunu baabi a ɔwɔ? Baabi a ɔwɔ deɛ wɔn na wɔn te efie na me ne no te mu deɛ wɔn atu wɔn awie wɔn deɛ na ɔne no ayɛ dɛn atu kɔ sɛ mekɔ hɔ koraa sɛ mekɔ akɔhwɛ me ba abaayewa no maame se mepɛ deɛ wɔ ha Na ɛsɛ wɔn mekɔ agye abaayewa a no? ae Na abaayewa adɛn na ade wɔn ama wode no ama wɔn? Abaayewa deɛ nti a mede ma no mɔmi sɛ mefrɛ no sɛ kɔm deɛ ne sɛ ebia sika ni yɛn ho a wɔtumi sɛ no yɛ 20 cedi for week Week no a me mɛfrɛ no ɔsɛ ɛna ama me pressure dodo ɛna ayɛ me sɛ ɛna Ɛn me kɔɔ wafa hɔ. baako deɛ ɛneɛ wo nso yɛ ward nanso. Nti maa me kɔɔ hɔ nom na wakɔfa ɔbaa no ɛne ne te a ɔbaa no hyɛ dɛm a yɛhyehyɛ no mmɔwerɛ ɛna mede ɔbaa no kɔɔ sɛ ɛne saa adeɛ a Ɔbaa ɔne bɛn? ne ntena. Wafa ɔbaa foforɔ a sɛ ɔne ne teɛ a ɔsɔre a wabɛhyɛ dɛm a wɔhyɛ no mmɔwerɛ ne n'ani ɛna mede no kɔmaa no sɛ ɛne ɔne ne ntena. Ei na adɛn wɔnhyɛ n'ani? Sɛ mama wonhwɛ wo wo mma nti wontumi nka asɛm sɛ ɛneɛ wobɛyɛ dɛ wobɛhwɛ ne wobɛhyɛ w'ani kosua no n'ani tata no wontua ka ɛwɔ abere a mɛdidi akwadaa no bɛdidi. Abrɛ sɛ waa. Mama. Ɛna ade wo ba no akɔma wɔn. Ɛna mede ne maa Na no wokɔ sɛ. akwadaa no asetena mu no ɛte sɛn? Ma ɛsɛ wɔn de n'asetena mu ayɛ kama. Wɔn ahwɛ no kama. Mepaakyɛw. Ɛna fa bɛrima no kɔka wɔn ho ɛ. Bɛrima no na ɔse wɔn wɔnhwɛ akwadaa no. Nti wɔ obiara bɛka kyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba nti wɔn nso apiri n'akoma sɛ akwadaa no nyɛ ne dea. Na ahwɛ akwadaa no ɛyɛ ne ba a. Ɛyɛ ne ba, ne ti a ɛhyehyɛ nkyɛnkyɛn nyinaa akwadaa yi deɛ ne bia. Ɔda yi court. Ɛkyɛ no yɛaba adwuma wɔ abrɛ sɛ waa wɔse wɔ papa. Ah wɔse wɔse paa. Na wɔtoo ne din. Wɔanto ne din. Wɔnam ayi wɔnam wɔn kurom hɔ nom wɔse ah wɔde Nana Poku Nana Poku Nana Poku nso yɛnhu ntoma a ade frɛ yɛ a yɛde bɛgye Nana Poku. Wo kun Kwabrɛ boa no. Mepaakyɛw ae. Ei kwabrɛ boa. Ɔsɛ akora no de nana poku. Na abaayewa no de ɔde ne too hwan? Ɔde ne too ne maame. Nti akora ɔbaa no nso ɛfrɛ nsɛn? Ɔde ayi ɛyi wɔsɛ ɔde pomaa Gloria Mansa. Ei. Mepaakyɛw. Na de wo deɛ ɔnim din no. Mepaakyɛw sɛ mafiri wo nti din no deɛ nka m'anum maa. Ei abrɛ sɛ waa. Abrɛ sɛ waa wadwene nyɛ. Mummy ɛyɛ paa, ɛyɛ paa na bɛɛma ma w'adwene bɔ dam a, baabi a na wonhu baabi a aka asɛm no akɔ akɔsie. Oh! Na w'ankasa woyɛ deɛ adwuma? Mummy mpakyɛw me ne no te na mesua adwuma na kwatidie nti mamma m'ani ankɔ ho ɛna Yɛka megyaeɛ. asɛm kyerɛ mo a, yɛka asɛm kyerɛ mo a, wamma wansua w'adwuma no. Mepakyɛw daabi. Na wosua deɛ adwuma? Eti bɔ. Nti woanhu koraa? Mehunuu bi. Na bɛrima no wohwɛ no ɔyɛ bɛrima a n'atopa mu bɛyɛ hye. Ee mama obu atɔ papa nkoa wo tu. Bɔkɔɔ. Mekae mekaa sɛ kwabrɛ boa n'atopa mu bɛyɛ den. Ɛnɛ nyɛ. Mmarima a mpɛ brɛ no nso pɛ pɛdie anaa wei deɛ no wɔn pɛdie saa. Ee mama wɔ pɛdie paa. Wɔde nsɛm to saa ɔma me koraa ahome. Ɛnɛ nyɛ o ɛnɛ nyɛ o yawada bi nyɛ o. Wɔfrɛ talk show mesi mu ɛ. Wɔpɛ ɔpɛ na. Ɔpɛ na paa. Na wɔyɛ bɛrima mu ya. Mm. Ei. Yo. Sɛ waa. Na kwabena ɛboa. Ɔno nko ara ne bɛrima a wo breki wo virgin. Mɔmi mpakyɛ na me ne boy bi na na ɛte. Baa mede no kɔkye a me maame mo no ɛna me maame mo si yɛyɛ anuafoɔ. Oh. Ɛna wɔne saa boy no na ɛde me too adwuma mu. Ɛna ɛmaa yɛn ntam teeɛ nti na mesua adwuma no. Boy no baa wɔse meregye me sika me ne no agyae no. Me ne no agyae no ɔse meregye me sika ɔtumi bɛtaake me saa na maa mekɔfa ɔno no bɛhyɛɛ dɛm ɔse mepɛ no. Ɛna mefaa boy no ba na koraa ne no kasaeɛ. Ɛna ne boy no kasaeɛ na ase. Enti na kyerɛ sɛ nka nyɛ saa nka saa boy no na wo ne no nni asɛm. Na me ne no nni Deɛ ɔde wo asɛm. to adwuma mu no Ahaa na me ne no nni ɔno deɛ asɛm. na nka ɔbɛyɛ wo kama. Ɛno deɛ na ɔhwɛ me papa. Oh! Na ɔhwɛ me kama pa na maame m si yɛyɛ anuafoɔ. Ɛna ama Na yɛ ɛsɛ mo ansɛm. firi abusua mu. Mepaakyɛw ae. Ɛna ama so. Mepaakyɛw ae. Ɛne sɛ ɔkɔfaa talentula yi. Ae. Kwabena Ɛboa. Wa wo ba ma na di mfie mmiɛnsa. Hospital hwan na ɛbɛyi wo sɛ waa? Mepaakyɛw me maame ne me sister. Wa mɛyi wo. Wa mɛyi me. Wansi wo mpo da. Na wo nyem yɛ no nso wangu so. M'anim yɛ koraa mummy ne wɔbɛda wɔbɛda hɔ nom wɔdii baako wɔbaeɛ wɔse ae. Me ma eh, me, wɔbaeɛ menni hɔ nom. Saa tam na gyidifoɔ yɛ mpaebɔ ɔkyena nti na mekɔɔ bie. Wɔbaeɛ no wɔse menni hɔ deɛ makɔbɔ adwaman nti deɛ yɛkaeɛ no deɛ ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛna amma no anhwɛ akwadaa no bɛsi nnɛ. Ba wo wonyem no ɔne wo daa baako. Wɔbɛdii guu so. Wɔabɛdi agu. Mewu wieeɛ koraa wɔsan baa sɛ. Wɔbɛte. Wɔ, me, menyɛ m'adwene yie Na na wɔmɛte yɛnka na mako. yɛnhwɛ nkora. Wɔbɛte, wɔn na tee ne first koraa. Come on! Wɔn ara, wɔn ara na Ei, teeɛ. asi, asi, asi. Bebrebe nyinaa mu no. Wɔbɛte mako. Wɔasan amena abɛdi wo. Hɛ, hɛ, na ɛnyɛ sɛ wonyem a. Kaa de hwɛ mmɔ m'aso paa. Ei, na mo deɛ no ei, ɛdi ei, ɛdiifoɔ. My lady. Ei, ɛdi adeɛ. Kyɛ sɛ mo ha mu no hɔ deɛ fremfremfremfrem dɔkɔdɔkɔdɔkɔdɔkɔ emu yɛ me doo emu yɛ me doo emu yɛ me doo sɛdeɛ wanom offices aduru ayidifoɔ nom bi a wadwaman emu yɛ ɔsɛ dikadikadikadikadi ɔbɛma nom bi bɛrima no anhyɛ wo Wɔsan baa ɔsan ma ne tee. Ee anaa ne ho ɔfɛ paa. Mo mu ɔbaa bɛhu no. Masɛ wa ne ho ɔfɛ. Na to pɛ mu ɔden. Sɛ wa abrakatu. Ada wɔdɔ ma. Na to pɛ mu ɔhye. Sompa FM. Yɛ a wotumi gyina wo so kyɛ. Ah na mama wɔ so wɔ nti wotumi paa. Mmaa. Ɛretwe wa tete bote. Ɔbaa sɛ wa bra bɛgyina adaka mu. Yɛse wo kun sɛ ɔyare a yɛyi no afiri ayaresabea nso ɔbɛkasa. Ɔnyale. Mansɛ wa. Yɛse bɛrima no so ɔyare a yɛyi no afiri hospital. Mami wɔboa wɔnyale. Ei, na abɛda no wahu. Mebakyɛ wɔboa. Wɔnyale. Mebakyɛ wɔnyale. Na wohu na di na sɛn? Mami wo se. Wohu bra na di na sɛn? Wohu na ɛkɔ na ɔkye me yɛn nsa wɔnyale ɔbɛ ne nam yɛ kuro mu wɔnyale bia wɔboa ne ho ɔdene sɛ sisiri wɔnyale. Na me deɛ deɛ meka ne sɛ sɛ sika na ɛmma a ɔno ara n'ani nso ɔde bɛhwɛ akoraa no. Wɔmmɛhyɛ no koraa wɔhu no koraa no wɔasiane no ho wɔnim no mpo. Ataadeɛ nim. Pakyɛ dɛ mpaboa nim. Ne tiri nwi fu a me aa wɔboa. Ei na ɛno deɛ ɛbɛyɛ yie saa abrampa momfrɛ no ma yɛneɛ yɛsɛ ɔse nkɔnoa bɛba na yɛyi no afiri hospital Mami wɔboa. enti yɛmfrɛ no wodeɛ sɛ wɔboa a maame sɛ waa sɛ ɔdeɛ yɛkɔ ahoma no so na yɛafrɛ no yɛabusa no deɛ nti a mfie mmiɛnsa wawo ba na wɔnni wo kaprɛ da no bia ɔno nso wɔ ne nkyerɛmu Wanya no. Ɔmfae. Yoo, agya bɛ ɛbo a, Bernard, wadaworoma. Wagye peneɛ sɛ ɔbɛfe yɛ, wobɛgye yɛ so. Na akora nka wobɛba no, yɛ sɛ ɔno nso sɛ obi ka pa sɛ wa. Ɔno nso obi ka, ɛm sɛ bɛrima wayɛ no bɔne. Mema. Wo ne te wanyɛ no bɔne. Ma menyɛ no hwee. Na ese woyɛ de adwuma. Mɔmi ese baabi a mete no metɔn nku na wɔ hɔ. Wabie cosmetics. Dabi a mede kɔ adwuma. Aw, bi wafa. Hello. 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 Bernard. Yaboa. Abraham mo nsa mfrɛ no. Wei deɛ waa na wagye pin yɛsi yɛn mfrɛ wo. Na akora pɛ sɛ ɔba ha na woyale. Yɛyi wo afiri hospital. Eti yɛsrɛ wo fa kɔ. Ne yɛne wo nkasa. Yɛni abere paa. Yɛnyɛ birthday yi. Ɛyɛ wei yɛ special birthday. Ɛkɔma Abena Asapɔmaa. Ɔyɛ adwuma wɔ Ɛyɛ Hospitex Company Limited ɛne Korle Bu Fire Service na ɛdi animhwɛ. Hwan na ɛrehye m'abransa pɔmɛ yi? Doctor Blessed Foster. Di ade. Ayɛ dɛ. Hello. Bernard ma hɛ. Mepakyɛw sɛ producer no wakasa sɛ ɛne wobɛkasa so mpa nie ɔhene ni. Na wo ho te sɛ yi? Ɛnɛ deɛ kakra. Yo ɛyi ababaawa bi yɛfrɛ no Abena sɛ wa woni no? Ɔse ɔne wo wɔ nkoraa mienu, ɔbaa no deɛ wabɛfa no. Abaamuwa ɛka ho, wanya mfie miensa. Ɔnni wo kaprɛ da. Na mente, metee me se ɔboa, ɛntimi nsi. Sɛ obi bɛwo ba ma no aduru mfie miensa na. ɔnni ne taku da. Asɛm a wo yere ka yi, nokorɛ wɔ mu? Ɔno me, mepɛnkyɛ o, mene na ɛte na akasakasa aba, ɛna mene na agyae, ɛna mene wɔ ahemfo na wɔsɛ bi wɔwɔ kwaman. Ɛna akora no me first ɛna mene na wɔne ɔbaa. Wɔ na mepatwɛ wɔnyɛ mfimfini o, na wɔ na wato akɔ na abɛka ne no so wɔ ahemfo. 5 March last year, 5 March na bɛto wɔ akora no ɛtene me so. Ɛna ɔne ɔkɔ no, wɔka kyerɛ me sɛ sɛ menim na mede akora no ɛkɔ ne maame wɔ nom a, wɔmfiri so abɔ me dua. Na ɔno me sɛ akora no a wɔte hɔ na mene ne wɔ no, wɔaboro me dua saa, ne maame na ɔno yɛ awɛ. Mepakyɛw, eh, Bernard, mesrɛ wo akwabena, yɛ yɛnka akɔdaa bɛ ɔbaa no deɛ wɔso ɔwɔ wo maame hɔ, yɛagye atum. Baamu waa na wanya mfie 3 no, wadaworoma, wadi wo sika da. Ɛna me sɛ, wɔde wo ani brɛ me no, wɔahwe m'ako. Wɔde me fom, mente ne nka, wɔmfrɛ me. Ɛne sɛ wɔbaeɛ no a, wɔde m'aba hɔ sɛ. Mfie 3 nyinaa, wo yere no adum ne fon. 3 years nyinaa sɛ wɔadum ne fon. Wɔboa na wo saa asɛm no a na wɔne ne maame wɔ nom no, na wonya mfa wɔ mu brɛ me no, ɔnkɔ sukuu, mede sika ma no ne wɔfa, ɔno ara ne wɔfa twi kaa ɛwɔ station hɔ, yɛfrɛ no Gyanti, mede sika ma no de ɛkɔ ma no, ɔnkɔ sukuu, na wɔn na wɔntere ne ho nhwɛ akwadaa no. Na yo yo eh, Kwabena Kwabena ma me musa na asɛm ma wo ma me musa na asɛm ma wo gyina so sɛ wa adɛn na ɔso woburu ne nnua. Mummy wɔ boa. Meka kyɛ mede sɛ mede akwadaa no kɔ a mede meka sɛ wɔn yɛ sika a wɔn ma yɛ 20 cedi bi wɔ nom a wɔtumi dɛɛdɛm sɛ memforo kaa mmra mɛkɔ 10 cedi 20 cedi ɛhɔ nom sɛ 3 cedis o. Woforo kaa taxi kɔ hɔ nom a 3 cedi anadwo da so ɔpɛ madi mi a wɔse bra bɛgye sika 20 cedi na wɔde ama me wɔnka nokorɛ wɔasoma me koraa sɛ wɔntɔ aduane ma ne yɛni dii yɛɛ da no na wakɔtɔ yɛse aduane bi wɔ yɛte ne botwoo 5 cedi na wagye nkwan agu ho ɛne nkuruma na wɔde wɔde ama ne driver ni ɛnam baako sɛ kawuro koraa bi nim wo bɛ brɛ paa wo wo ɛna meka kyerɛ no sɛ Na nyɛ dua yi na wobɔ ni. ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛ onim na ɔde akwadaa no kɔ me maame hɔ a mefrɛ nsuo abɔ no dua no ɔbaa no ɔhyehyɛ ne mmɔwerɛ ne n'ani na kɔm de yɛ no so oyi sika ma ɔbaa no gya ɛkwan a mɛpɔ dua de ɔbaa no ada ase ɛna woantumi ama sika dua no mebɔɔ wo metoo kɔhyɛ bɛbɔɔ dua wɔ hɔ a wonhyɛ ba a wosɛ kyerɛ sɛ woma agya nti sika agya nti 20 cedi ne 10 cedi sɛ nka yɛ ɔno ne ba baa anka ɔbɛka kyerɛ sɛ fa 10 cedi 20 cedi ne ma no wode dɛm sɛ mmɛgye mo ne akokɔ ne kosua woanimi amfa mo handbag ne maa me na awaka ho awaka wo nso yale wo sɛ wo yale ayi mogyaduro a watɔ si dɛm a wonom no sɛ woanhwɛ me ba no a wobɛhuru wiase wo baabi a wobɛgyina ko wobɛgyina da keeteesei wo Kwabena Na adɛn na mepaakyɛw Kwabena mebɛba ne so adɛn na afrɛ ne so ɔmɛgye mo na wodɛɛdɛɛ na ɔba na sɛbi ɛhyɛ wodii no na womaa ne mo a wamena no. Wo yale bia wo nom mogyaduro no wada wo abo abo wo boa wo yale wo yale bia wo yale ya me kɔ kyene na maame na me ba ni hyɛ o Me ba no hyia na ne sista frɛ me sɛ Kwabena yare, wɔda m'ase, wɔrewu, obiara nte ne ho. Ɛna megyaa me ba no maa me ma mekɔtenaa hɔ naawɔtwe. Ɛhwɛ a wopepaa wo tete wo kɔtea no nyinaa wopepaa ayi ahorow atantan ne nyinaa woantumi anyɛ. Mese mɛgye wo 2 billion wo mepɛ wiaborɔ. Mɛgye wo 2 billion na wofiri mu fie a. Kwabena o, Time deɛ wobɛhyia nyansa. Kwabena, Yɛboa, me wura yɛboa, tie me kakra na wo papa de yɛboa nti yɛboafoɔ deɛ menim ho agorɔ. Wobɛyɛ me yale me yale. Mepaakyɛw, Woafrɛ ɔbaa sɛ ɔmmɛgye ade, ɛmo ne anwa. Sɛbe, wo yere dada, na ɔbaa no waka no ati hɔ na wadi no, woama no mo, wɔboa. Amanka ma mese maa mekɔ yɛ ayi ase aduane ɛne yɛ ɔmo pɔɔ yɛ no ɔmo kɔ mande no ɔmo ma ɔmo hyia anwa ɛmaa me sɛ menye na mese neɛ ɔmo na mede kɔ sii so ɛna me dii yɛ wama me hwee bro nya bra atare ko wantɔ biaa ma nkɔlaa no akɔlaa no ɔma 20 cedi. Me me de akora no ahye mu. Wɔwɔ me maame hɔ. Akora no wɔwɔ me maame Dabi hɔ. tie tie ɛɛ sɛ wa na ɛsɛ wo ma ne hu akwadaa no kwabena kwabena nyabotrɛ kɔ sɛ wa sɛ sɛ wo ma ne hu akwadaa no ɔbɛyɛ dɛ na wahwɛ no. Mami wɔboa. Ɛnyɛ sɛ wɔhu no. Sɛ sɛ wode ɔboa no nso sɛ woboa. Mami. Hwan na ɛka nokorɛ? Ɛna me na meka nokorɛ gye me di. Me me se gye me di me na meka nokorɛ no. Wanka nokorɛ o. Bɛrima no wɔtwa ne nti bi hyehyɛ nkyɛnkyɛn sɛ nkɔ fie no. Wanka nokorɛ maa. Wanka nokorɛ da. Bɛrima wei sei. Na wokɔ adoma fa so onyame na kɔtɔ ɛkyɛ ɛne jeans tra wode ɔbaa bɛhu combat bɛɛ fia kyɛ 150 billion combat ɛna ɔde bɛba ha wode ɔbɛhu na ɔbaa taale ɛtutu ntokuro ntokuro wotumi nhwɛ Kwabena kurom ɔfoɔ na tɔ aduane ma yee akwadaa no broken die heart mu kurom ɔfoɔ sɛ mesɛ wo a wode me di agorɔ a o. Wobɛgya baabi a wompɛ wo kasa Kwabena. mɛhyɛ wo kootu ma ada adaka mu ɛna asista se menyae wo. Kwabena, Hyɛ. mepaakyɛw meto nsa frɛ wo, dabɛn na wobɛba? Dabɛn Ma ka kyerɛ sɛ Monday yɛ tɔ hia wo a. Ne wo wo Kwabena, ee, sɛ wakɔre tum. Akwadaa bɛ na dɛ meyɛ akwadaa o. Wo a wobaeɛ a, wo wo na wode m'aba hɔ sɛ me ne nhwɛ akwadaa no, na wo wode akwadaa no hwii me no, menim deɛ wode akwadaa no kɔɔe. Mese wo nka. Wei no, wɔba ha no a, wɔtumi maa o. Ɔkɔ ne sista hɔ, ɛna ɔka kyerɛ no sɛ wɔ wɔ ayi wɔapaaka ade de brɛ deɛ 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 wɔde no brɛ me no, nti wɔde ɛbɛba. Wɔde di me maame atɛm. Sɛ me ne wɔ saa kwan a wɔte hɔ no, wɔde di me maame atɛm. Nti wɔtumi maa o. Wɔdidi ne maame atɛm wɔ mɛm ɛyɛ maame anim ɛde akwadaa hwim na wodeɛ wawo de akwadaa hwim akɔ aba a wo na anim mmara na ade ma akɔ tim so sɛ me me nhwɛ akwadaa no na wɔde akwadaa no kɔ ɛɛ di bɛ bisa no. Mede kɔɔ nantwie fam akyire. Nantwie fam akyire na mede no kɔɔe mekɔyɛɛ no. Mekɔ kɔyɛɛ akwadaa no mekɔyɛɛ no mema kɔdi me wu ano maba na ɔtɔ ɔto bɔɔ hwɛ mu tɔɔtɔɔtɔɔ no na ka sɛ menka metwɛn nhyɛ wɔn ka menka metwɛn nhyɛ. Na ada ahwɛ me ne me ba no. Maame, wɔde duabɔ kɔ akyima, wɔbu ta kyerɛ nnipa, wɔbu ta ɛta kyerɛ nnipa, eduabɔ wɔde kɔ akyima. Yɛwɔ kyerɛ. Wɔn mu hwee na wɔn a wɔte hɔ no, saa na wɔkasa o, saa na wɔkasa kakakakakakakaka ɛsɛ ne Wo wopɛ bu wopɛ bu wɔn mu hwee maame, wɔte hɔ saa no, wowɔ na mene ne wɔn na de akɔna wɔ na wɔdi kan abrɛ me na aseka wɔn ano, wɔde akɔna hwim akɔtena baabi. Nti wo deɛ wo, gye sɛ mebɛgye nkosua ne kyerɛ apɛ mu na ɛbɛdi me ne wo ntam asɛm wɔ. Sɛ mede no hyii ma wo, wo na ɔmbɛdi ama me ne wo mmienu. Kwabena, Kwabena, Kwabena ee, Kwabena, mepaakyɛw, Kwabena tie me kakra. Yaboa, Nane Yaboa, mepaakyɛw, mesrɛ wo adwoada. Oh, Nane Yaboa. Nane Yeboah, mepaakyɛw Adwoada bra me office na me ne wo ni nkɔmmɔ. Mese Adwoada bra me office mepaakyɛw. Na wo deɛ sɛ waa ne mma bi. Mepɛ sɛ Adwoada me ne wo hyia wɔ office na yɛdi nkɔmmɔ. Wo ho tɔɔ na wokeka deɛ bra hɛ wopɛ obi tɛtrɛtɛ a bɛforo dua o. Yɛne wo ka sɛm yɛkorɔkorɔ but wopɛ sɛ woyɛ ho sɛ woyɛ opuo ma ya wotumi nwo ba ma ne nya 3 years a wonkyɛ no a yɛde opuo ma wo na wogyina ɔtotɔ ayampea sɛ ɔho tɔɔ no ho tɔ wo nidi wo nidi. Na maame na maame wa wo kɛne saa no na akora no wo de akora no ahwi mu Ɛno nti na mese bra, bra na me ne wo nka ho asɛm. Mese bra na me ne wo nka ho asɛm. Ɛyi me firi so na me deɛ me menya abotrɛ wɔ wɔn a wɔn adwene asɛe ho. Me sɛ champo tonto brɛ tew. Me deɛ mente asɛ nsa abena. Adɛn na wode akwadaa no adwane? Ɔso wode no hwim na wode no kɔ hɔ. Mɔmi wɔ mepatwɔ wɔ boa me nfaa no nhwim. Ɛyɛɛ saa na case wei nyinaa bae me mehwii mu gyaa me ba no. Mekɔɔ Galasi nti na me maame mo koraa frɛ me a wɔn mu nya me. Mempɛ Wokɔɔ he? Galase, Galamsey. Aha. Ɛhɔ na Na makɔ wokɔɔ de nye ma akwaraa no kɔe? Mamfa no ankɔ. Nti ɛhɔ na wakɔ nye mo foforɔ abɛn? Ae, mede abɛsi ha yi. Na ɛno no, wei no so ne papa wɔ yi? Wɔn de ne papa wɔ hɔ. Ne papa na ɛdidi ma akwaraa wei bi di. Wɔn na ɛhwɛ Wɔn de yɛn. ɔhwɛ no. Wɔn na ɛhwɛ yɛn mmienu nyinaa. Mebɛfaa no Ɔno nso sɛ yɛ deɛni? Ɔno nso yɛ Asanteni saa. Enti mummy wɔboa. Sɛ wɔka sɛ mede no dwane a, wɔboa. Me me maame mo kɔɔ ka kyerɛɛ no sɛ madwane agya me ba no. Ɔmaa akwadaa no sika a, wɔ maame ka kyerɛɛ no sɛ ae, me me mede no abɛsi hɔnom, sika bɛn na mepɛ? Ɔpamoo wɔn sɛ ɔnni bi wɔ hɔnom a ɔde bɛma no. Wamma akwadaa no mpo. N'ani sei koraa, wɔmfa nhwɛ akwadaa no sɛ ebia akwadaa no koraa ni. Wɔhu n'ano wɔasiane ne ho. Sɛ atiefoɔ frɛ seesei a, wɔnam kurom hɔnom sɛ wawo mmienu. Nso sɛ wɔhu me nso so a, yɛ kuromfoɔ sɛ wawo baako. Atiefoɔ frɛ yi sɛ wɔnka bi mma wɔn sɛ ete. Sɛ ne maame yɛ lodge ni nti ɔyɛ ɔse baabi a mepɛ biaa menfa nkɔ no ɔmo yɛfrɛ ɔmo ɔmo bɛba nti no ne tiri Ɛdeɛ lodge? Yɛse sɛ wɔyɛ hɔ a hɔ a lodge sɛ police lodge o sɛ ɛdeɛ lodge na wɔde atwitwa agye ne ho nti wo woka biribi sei a na maame Abena nso asɛ wo watɔ ne nyɛ o. Maame yɛ paa na deɛ ɔmo de ayɛ me na ama me da asubaa bi adi ayɛ dɛn akyerɛ wɔn na menka sɛ o mente ntasuo nso sɛ ɔmo mma adwene no ate atom nti sɛ maame m'ani ammra sɛ ɔmo reyɛ afa me ayi bi pɔnkɔ. Na wowɔ mfie sɛn? Maa me kɔ 26 years. Wadi me saa ama manya 26 years. Wopɛ sɛ wobɛyɛ biribiara bi ma me. Mɛgye no 2 billion. Sika a bɛgye no no. Ae. Na wafa akwadaa no. Memu sɛ wɔn mu bi yam. Abusuafo, duabɔ no deɛ, yi firi mu. Ɔso wobue w'ano ampa nso wobɛtra agye kosua. Wosan ka kyerɛ no sɛ nka wobɛhyɛ no coat. Coat deɛ kyerɛ sɛ obi a wawu o. Sɛ no deɛ, ɛno deɛ na me meyɛ no sɛ ebi a obetumi ayɛ dɛ aba fie abɛyɛ yi, ba adua no deɛ memmɔ no. So Wode wɔka hunahuna no? Ae, sɛ wɔbɛba nso mahwɛ n'anim a wɔma a sɛdeɛ meka sɛ mɛhyɛ wo coat deɛ a sɛ ebia bɛma ho ayɛ dɛ awoso. Nso still na kyerɛ sɛ wayɛ n'adwene sɛ biribiara nyɛ dɛ ntumi no. Wonya sika tɔ wii nom nso wonya sika Ah, wɔse. Wɔsan ahye ka ho na mɛkyerɛ no sɛ. Wɔse. Wɔse, nti na magye. Abena yɛbo ahye. Wɔse paa, nti na magye wei sei no. Nti na ɛneɛ na ne ho ɔden na ɔtumi woso woɔ no. Ɛsere. Yee. Sɛ wabrɛ kakyi. Raki. Ɛne ɔkɔ ha ba saa deɛ wɔgyina wo so agyae. Meboa. Ntɛm a wɔkɔɔ so wɔ agya nso wɔboa. Ɔbaa ne ho fifire. Ae, wɔkyerɛ sɛdeɛ wayɛ ayi, wakɔbɔ trɔte ara bere. Ne ho mma da. Wɔsɛe wo so a, ne ho mma da. Wɔwɔ gu mu. Ae, na wopi gu mu na ɛbɛɛba no deɛ wonkyɛke. Ɛsɛ yɛ wo dea. Difo agye tɛ o. Wo name Kwabena Abua. Brɛ mu ɛ. Afa yie yie na deɛ din no nyɛ. Woka din bi na wɔsɛ ka na wɔsɛ wode ba. Ah, maame wei paa. Na male de wohu sɛ. Nokorɛ, sɛ woafa ɔmo pɛ. Me deɛ maa me deɛ me me ntumi nkyerɛ o sɛ me deɛ me me deɛ no m'ani nye ho na mistake na ɛbaayɛ. Mistake bɛn na ɛbaayɛ? Na me retwe me Obi to a bɛrima koraa. sɛ bɛgye Na ho a, maa busa no wokura na wamena kɔdi na mu. me retwe me to koraa maa busa no hwɛ. Melody. Obi a wokɔgye mo ne anwa Oh, no, ɔte mi afiri. Sɛ ɛnɛ deɛ ɛnɛ wɔse me mɛgye nti mekɔ nso a na wahɛ da adeɛ ase o taa mokɔ wɔ sɛ ɛne ɛda ɛnɛ ɛsɛ mada na ɔde awɔ me. Na magye agu me ho ara na maka me mu aba. Ma ɔnfa. Fa yɛ boa ne sɔ so. Ɛno deɛ agensi oo. Ɛna fɛ ɛna kɛse kwabena nikabo. Mmɔ. Ɛwɔ no na yɛsɛ ohia nika akɛseɛ akɛseɛ nti obi afɛ nikabo nikabo. Na no ase kyerɛ sɛn? Wayɛ ne ho sɛ. Ayi nti wo ka saa deɛ na wa hate wɔ Ɛneɛ kurom hɔ. kwabena nikabo ka. Ɛnyɛ kwabena sɔmpaa. Ayi Na nikabo. ɔyɛ sika na wakɔtɔ combat. Wɔde bi bɛba ha. Na wofrɛ no na wohyɛ ne nan ase na kɔm de yɛ wobɛhu. Sɛ ɔbɔ life na wanya mani bi awe akɔ kɔ duba no ɔyɛ ma no. Madamfo bi a me nua wɔ London na n'ayɛ ma asapɔn ɔsɛ wo ho ɔfɛ yɛ beautiful lady na ɛsɛ adwuma sua na odiifo ɔde to awo asɛm so. Yo my lady sɛ deɛ yɛka nokorɛ ne ho deɛ fɛ na wanya bɛrima papa nanso ne mu ne kwasɛm nie sɛ wafoɔ. Sɛ wafoɔ ah ɔmo ho ɔfa nkasa abrampa wɔnhwɛ ne yadeɛ wobɛte ne no nte ne yie eti maame oh hmm maame de asɛm wei wadaworo ma yɛn jɔnpɔ ne yɛn nsa nfrɛ case because asɛm no biribi wɔm nneɛma wɔm paa na nneɛma a bɔ ne de ayɛ abra gye wei no ɛnyɛ nso o Sɛbi sɛbi wiefo atopa ɛnyɛ atopa ketewa. Me tɛm sɛ mɛgye ne 2 billion no. Me ne wo yɛ adwene. Wɔbɛnya. Me papa. Wɔbɛnya ma lady. Ah wɔbɛnya. Wɔbɛnya. Ɔkɔnya 2 billion wɛ. Wɔbɛnya o. Lady wɔbɛnya o. Wɔse ne nua wɔ Sika no a aburokyire. woka no wonim sika korɔ. Ayi. Mɛka ya me nwie da gye sɛ adeɛ kye so. Wɔbɛnya. Mɛka no bosome. Ma. Wɔbɛnya. Ma lady ɛna maame sɛ wa sɛ wɔamfa 2 billion amma. Ana wɔn sɛnte so a coat no ne ne yɛ adwen. Wei nyɛ bra kɔpɛ coat kama. Yɛfa bi nhyɛ hyɛ na nifa bi mmɔ ne kɔn mu. Wɔbɛbɔ dwotae nyina. Hey! Sɛ ɛyɛ a ne Oh sista ne sista baako wɔ se an abɛdɛ nfa no nkɔ baabi nfa no nkɔ baabi a dabi ana adɔɔ no kuma wɔ ofuo pam na mada dabi nfa no nkɔ nfa no nkɔ nfa no nkɔ ɛna me se na de mede ne ba kora ne ɔmu nim yɛ da Ɔsɛ adwoada ɔbɛba nti wodeɛ ma adwoada ne nnuru na yɛhu deɛ ɔbɛba abɛka Because wontumi nwo ba akwadaa nya 3 years ɔni wo tɛm. Ɔde asie ɔde ne sie kɔ hene. Maa wɔba ama ne nyini kyɛ no akwadaa no nso bɛba deɛ hyehyɛ nkyɛnkyɛn sɛ kooko ase no wobɛhu ne nyinaa bi wɔ hɔ simple nyɛ obi koraa na ɛbɛka o. Adɛn na wɔnam ano ɔhyɛ kyɛ. Sɛ wɔbɔ sakola enwi ne ne tiri ho nti wɔbɔ sakola no a na wɔde kyɛ no asim na ayɛ sɛ wayɛ guy na wɔde nam na maa no hu na wɔn sɛ fresh boy na kyɛn baafu yɛ gu ne kɔn mu. Hey, 50 cents. Ɛkɔm de meɛ na kyɛn baafu yɛ gu ne kɔn mu gye nkyea. Ɛwɔ abɔntene. Wobɛhyɛ coat. Wobɛhyɛ coat wɔ mu a. Na ɛnea ɔnya sika no wɛn na ɔde totɔ saa nneɛma no Ɛna ma abena. ɛduru hɔ a, ɔbɛkyerɛ wo. Wɔn wɔnim sakawa nso ɛduru hɔ, wɔyɛ adwuma o, wɔyɛ adwuma papa. Na me mekɔgye sika a wɔsi abɔntene sɛ ɛyɛ sɛ wɔsi wo sie. Wɔhu me a wɔsie nam sɛ na mebɛtua aka. Meekɔ. Ka ehunu sɛ wogye sika ma ɔbaa na mede bɛgye wo. Ɛno na meka a wɔse me mma bɔ Nti saa baa no a ɔne no hyɛ dan mu hɔ no wawale no? Wɔwalee no, mekaa sɛ mɛbɔ no dua, girl no menhuu ne hɔ biom, ne wɔyɛ teatea, wɔn koraa wafo akyɛn me, menhuu ne hɔ biom. Na wo apart from wo mma yi, Kwabena wɔ mma foforɔ baabi? Mepakyɛw daabi. Oh, na ɛne adɛn na. Wɔnwoo biom, bɛɛma baako pɛ nso a nso wo maame wuu o, wonni nua, wonni hwee, Ghanfoɔ mu nyɛ abusua. Ma ne maame nni ba biara ka ne ho. Wɔnni ba biara ka ne ho. Maame no yɛ de adwuma. Maame no yɛse na ɔyɛ police ni no ɔkɔ pɛnhye me koraa ɔka ɔmaame ka kyerɛ me sɛ me sɛ owu na sɛ me me hyehyɛ nneɛma bɔ ɔbɛte n'ani abusa me enti me so na yie me nkɔ me na yie me se me nkɔ maame no. W'ase ne sɛ ɔbɛte n'ani. Wɔse ɔbɛte n'ani abusa me wɔmpɛ owu a obi anhyehyɛ nneɛma wɔmpɛ nneɛma waka ato hɔ nti me na yie koraa me se me nkɔ. Na na wɔn na wawu. Wɔnya nwui wɔte ase ɛna wɔka saa no. Ei ɛnɛ nso ɛ case no yɛ case o. Wɔsɛ ɔbɛte n'ani no ayɛ ɔdɛn? Wabusa me nneɛma no. Obi a ɔno wawuo no. Ah wɔsɛ ɔbɛte n'ani sɛ menim baabi korɔ ɔkɔyɛ ɔbɛte n'ani na wabusa me wɔ hɔ. Na wasan awu. Na wasan awu ada hɔ sɛ me nso mehwɛ n'anim wɔ kɛtɛ no so. Ei agye me nsam. Na ɛneɛ wo ba no maame no nyɛ adwuma yi abena na ne hwɛ mu ɛ. Maame no wɔyɛ adwuma o ne ma wɔ aburokyire obi abɛgu aburokyire a yɛhwɛ no o. Saa. Ah wɔdidi paa na aduane a wɔdi ebi na me die ke wɔma ne ba ne mɛgye yi. Wɔdidi wɔyɛ adwuma ne ma kyerɛ o ne ma wɔ ne ba baako na wei ne se wɔde no ato no ɔde nana poku wɔ aburokyire no nso mehu nana poku biara. Na galamsey mu hɔ a wokɔɛ bɛɛma wei a wohuu no ɔno deɛ ɔyɛ kama. Woretie Sɔfo Maame Premayi, Ɔhene Ni Adazoa, obiara tie o. Sɛ ɔhu sɛ mentumi nware a, n'ani bɛwu. Sɛ memmu adeɛ nso, ɔbɛhu dɔm a ɛbɛba. Ɔno koraa deɛ, sɛ wɔn nka ho. Woretie Mɛsan ama Sɔfo no kaade Maame sɛ ɔmmɛdi Premayi, asa na yɛnhwɛ Ɔhene Ni adeɛ. Adazoa, Ɔmmra mmɛdi obiara asa wɔ ayeforɔ no tie ase. o. Ayeforɔ no ase na yɛnhwɛ adeɛ. Me ne no Na anka mmienu. ɔbɛba. Wɔbɛba paa, n'ani wu asɛm. Wii wɔmfɛle hwee. Ah. Abena aso ɔdɔ san ato adapaa o. Maame yɛ yɛ adapaa, wama broken heart na ɛtee me ankasa, nka meyɛ abɔdam. Broken heart. Ɛtee me papa. Ka meyɛ awu. Medwanee koraa, mekɔ koraa manhunu me mpaboa ne m'ataale. Megyaa me ba hɔ kɔɔeɛ. Agye ta o. Agye ta. Boy na ha no. Mmamu wa na aba no. Mede me picture pɛ ɛba na wohu yɛ anka woka sɛ na magyigya sɛ adwene gu nkwan mu. Ah. Ka wonka sɛ menie. Na woyɛ kama. Ah, maa kama o. Gyina ha na mehwɛ abena sɛ wowɔ to. Wɔn Gyina a ha. tumi ka sɛ nsa dɛ na me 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 wo yɛ wɔde sika kɔgye obi sɛ me nkɔgye wɔsena Da no ho, da no w'akyi. Ɔmo fa nto ne so ɛ. Abena da no ho. Waa woto ni. Ɔde yi fɔt. Abena woyɛ kama. Wɔbaa wawo mmienu woto ni. Waa woto. Yee mepatwa aburokyerefoɔ mo mmoa me bɛyi ma me wate na mo yɛ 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 mmoa no na wɔn fa ne ho fa ne woto ni. Ɔyɛ guy ɛna mehwɛ a ɛm sɛ wowɔ tirinwi paa. Ɛnwi de mu wɔ bi paa na afɛkyɛ. Wei koraa mesi me kɔɔtwa so ahuhuro de me. Ɔyɛ abaayewa kama o. Malady, ne ho fɛ papa. Ne ho fɛ. Very cute lady. Ɛtoɔ pɛ esum n'akyi. Natural ɛyi paa beauty. Abena mesrɛ wo ɛnka akyi wo so wɔ 20 sɛn? 26 deɛ ɛnkyɛ wobɛtumi asɛ asua adwuma no o. Na woahu koraa. Adwuma no. Na ma sika na mede rekɔ na mese mekɔdi paa sɛ masan akɔgye akɔyɛ sei so abɛsi ha yi. Na wahan mu nso yɛ wo dɛ papa. Na ma ɛyɛ me ya. Na ɛde ade a. Deɛ ɔbɛdi o, wo ka atwom a na ɛde W'ani ate mo. Wo ka atwom na ɛde aba, wo ka atwom na ɛde aba. Na bɔ wo ho ban yɛ. Hmm, maa mekɔhɛɛ bi, ɔno ara koraa na ɛsaa maa mekɔyɛ, ɔno ɔse akora ne ɔde ɔse wɔsua, ɛna ɔmaa mekɔhyɛɛ bi na yɛgye me too m'ase, ɔno ara koraa yi ara. Nso so wɔwieɛ no wɔtaa di me nkakrakra wɔ nkyɛn. Ei, wifoɔ nso ne atopa. Baa, mepaakyɛw, Tuukuu ne Nkra, asɛm a ɛtwa toɔ sɛ Adwoada no a yɛrefrɛ no no, yɛmpɛ sɛ ɔbɛba abɛgyegye yɛn. To ne nkra, ɔtie o, cause ɔtie show. Kwabena Nikabo, Benghazi, mede wo aba ayi, yɛka no Sumpa FM. Nyame yɛ adom a Monday ne ahyɛ yɛ no ɛnum mogya duro mɛda mɛka nkyerɛ yɛ sɛ wo yale gye sɛ ɔho tɔ wo wo nyale biaa ntɔrɔ koro no ade gu ɔpake gu hɔ ɛni biem Monday na nya saa Na adaagye adɛn no no nɛ sɛ bra. aduane no nko ara na ɔdi. Ae wɔdi ahyehyɛ ama ne mfe ne ne mfe abubu agu so na wabɛtena. Ei abranteɛ yi ahyia o. M'abena. Ma wɔn na ama me akasa. Ka me nkasa, wɔn na ama me kasa. Broken heart. Nti deɛ sɛ fata no bia wɔ sɛ wɔgye no radio yi so. Wɔma wɔanyɛ no abɔnten na radio so a so obiara nte. Mepaakyɛw.